Go for it. You gotta go for it. Catch up on there. Where you going?
Abusuafo me ma ho nyinaa kwa ba me mo adwo busa se mo mpom etesɛn aha the kingdom of Asante enne obubo busumene da etoso edunwotwe Sante hene setu otoso mienu da paka mu efiri adum de ba nsuase no na ne nante se nyinaa de se ohene ba achempem hene ohene ba edusipoku ana afiato ntina Sante hene eba abegya no kwan ama no de na manebo akwakobo nananom e wasamado da bia me ka kirewo se asantefo e wagidie bi se sedipa owu a na omu na emom ye wokro foforo bi a ye koso no enti anenne nananom ne Sante hene eni Ghana nyina aba asantema mu kumase a ye di nkobo ye hwe ohene ba ne ye gya no kwan kura mo de amanepa akwakobo nananom ohene ba edusibeko a ye kana asemu ye wona fe apem ahankro aduanan mienu 1942 ana ofiri mu mfimpi mienu ene aduonu na 1942 to 2024 mfiebe adioson enson mu ana ohiniba ediye na ohiniba ye kana asemu yi na ne se ana se na agya prekope ene Sante hene okukuare a otoso emienu ohiniba edi ade afe apem ahankro aduowotwe emienu ono ene achempem hene a otoso edumienu ewo efie asebra Sante hene obuso setu odi kan ene ne yonko konfanochi omu echichire Asante man eho ananananom ebo Asante akonwa bia ye fe no achempem ni nyina ede se omu kita apem achem maako apem ede bo omu se eho ban ohini ba yanya me ohini ba champion hina me kana asemoyi nokwasem ene se ono ene chidom hene anase chidom nyina chidom pe kutu ni nyina no ono ene omu epanyi eno eda nchan nso a achem a ebo Sante hene ho ban achem a ebo Sante hene ho ban chem maako apem no ono ena ohweso ede manese omu se ye wa champem anase achem hene wo ho de nanso achem maako apem no de ni wura anase ne hene ene ohiniba adusipoku a ene boya ne ba bi ekoe yanhwe se kase achempem na se kase achempem akonwa no ohiniba adusipoku ana etoso maako edu emienu a obedi ade a na ne na obi bebusa se hwan ana edikan ana se breben ana de odikan ebae de odikan eye ohiniba osu afie de otoso mienu eye ohiniba sabin panyin ono ene achempem hina odikan ewo Asante akonwa ho de otoso emienu eye ohiniba ewusu afie na yenhwe ohiniba sabin panyin na oye Sante hine obi yeboa ana obi yeboa ne ba eno nti no yebo achempem akonwa no mpo ansana obi konfo ene ne yonko setu eba abejechi Asante man be say ohiniba sabin panyin ya ono ene achempem hina odikan no na eja anase ne papa ene ohine sabre no kwa man hine na obi yeboa ono anana oye na eja sanso na ohine ba owusofie ana ebedie owusofie ameka asem anase ohine owusofie ameka asem ye Sante no setu odikan eba Sante hina otoso mienu ne ba ekro no abiem ana ye ohine ba osai kofo ono ana ono so eba bedi achempem hine na yanhwe yedi nkomo nyina no na ye hwe mfie anase afim anase nam anase bremo omudi ade no efiye afi apem ahanso dunsumu adwosonsumu eba ne nyina no na Asante afiase Asante titire afiase nanso na enam se me ka se obu yeboa na obu yeboa no kwa mapenso ana ekekire eye efi Asante nkekire ase eto aso abedu Sante se to toso mienu so odikan so na wasan ya babiemu nti ono ana Asante eye ne dia abusu ayenhwe oyene ba edu sei kra oyene ba edu sei kra ono ene achempem hina otoso enan oyene ba wusu kokko ono ne achempem hina otoso enum ewo Asante akodwa ho oyene ba Kofi Subri ono ene achempem hina otoso ensia oyene ba Akwasi Adabo ono ene achempem hina otoso enso oyene ba Osetutu
na oye ye friend o hia wo bi ana ofiri hia wo bi siase ono ne achampemhina na otoso nwotwe ohene ba kwakudua na owon kwantakese ono ene achampemhina na otoso enkron ohene ba owusu afie kantintre ono ene achampemhina na otoso maako edu ohene ba boache dankwa ono ne achampemhina otoso edu baako sara enso na ohene ba edu se boku ono ne achampemhina otoso dumienu ohene ba edu se boku ameka na asemu ono ne ba mowo ede ne sa to no so enu nti ye ne no edi enkra na santehene efra ne ntuma etutuntuma atena pakamu eba abesi bibi ede ache ne ba so kwa onka nche nananom abusu ayenhwe se yehunu ahemfo maako arasa achampemhina maako dumienu a omu adi ade yi dia enne na afibe mu ana omu fi se omu di ade na afibe mu ana omu di ade abedu sabre oyene boboku adusi boko odan bamu nei die ofia odi ade afe apem ahankro ade otwemienu 1982 ana odi ade obedi ni nua oyene babwache dankwa ade sa ana etoto asoa abedu sabre abusia aha eye the kingdom of Asante aha ada nimde ene adwene nyina ewo ye bekoso na de ekoso nyina ne de ho nkomobo ene ho ne ma nyina e de abro meden e de kofi kakari